basum na wansum ye dia fanyina mo say wansum bisa usum ye market ya po eni je ti sompa die e market ya pa sompa die sasiso emeni je sompa FM sompa TV market ya po sompa die emeni Bichimwa fidie ne to sompa FM and TV nebema weni jie eni aketiampa nebema weni jio sabra boy mo dajuni binacho suna udie wonya nebema weni jie naketiampa so kamu ema aketiampa awa fidie ne to sompa FM and TV why Yasim sompa mani jeni akati apana unu warada sompa te asitne imunu ema akati apana Abo nonsia ahanye SOMPA 106.5 FM Accra Ghana de Shimaima yamamu nyina achi anopai ebran su se ekoba simpri mu bemaba na nakojeje si company limited anopa nonsia kwasiebo no ye de sommo anopai na kasiebo emu shamne mu de efri SOMPA Accra yatena ye kase ewo Dome Watermelon Street eben Rising Sun School no na esanso enam ye headquarters ewo Kumase eno ye SOMPA 93.1 FM Adam Fopo Radio ewo Paris France Doma FM ye Doma Hinkro 100.7 Enkranza SOMPA Mensewonom 90.7 Techima SOMPA ye 106.1 FM Sunyane SOMPA ye 98.9 Kingdom Mankasim 106.1 FM Kanesh Urban Radio ewo Kaneshi Market Decoder Subabia Radio wono SOMPA FM ye Facebook page no SOMPA 106.5 FM Accra and YouTube SOMPA FM Live your website www.sompaonline.com na takwa SOMPA nso 101.1 FM oba panene dom wamo asomu na nakojeje si company limited ko ba simpri mu be maba aboton adansie hu ne ma chance ye kwa wieye adansie mu alpha and omega eno no na no panonsia kasebo na wutie no enyo no nko enenam Leicester Ghana Limited Yas toothpaste wo say chichi sen necessity te sa akosia go abo gigeja wo ho Yas toothpaste ene ne brush na betimi asere sa de a na chese wo sen wo fe wo se be ye fa na wo de Yas whitening hair bar total care gel ene ne kanka ho no eno ene wodi di djuma wo mu na ebo ye chidom am ye de no panonsia kasebo yi ye de asomo anopa yi de edi mu akotene no ebi eni Asante mahene wapenso otumfo se tutu na nakasa na ninsem nyina ne se obesrada apomudin asoe no womomoa se abandada no aya asabia bia na nko si no wanwie womonko ho na yewra minto aka no wakasa fa ho Ghana ban ene India ede wonsa shekrata se wodwede mu a ebetumi asom $6 billion US dollars ene dwede kro na ana mama Elizabeth ofosu ajare nene dom wo maka kire giafo se wo mommo won ho so na adom aboa ama dwade aniti ewo Ghana ha no eso nkwan wo manya bianom emmashe bedwani wo manson kwanta opani honorable Chenebu akodua fokuo wo se Ghana fo asetenemu no wo mu botomu no tokuro adam wo mu hunu he eti aban se turn around about turn around no eye he turn around eno ana atoyamantemu One said that chef Fakesi Western North Regional Zona Festival of Art. And when I euro Yamacha say, turn around na ma make canina no yes, Yana Casano, ye part to baby, a cajon. Na ashalaja
empum tu esese ba no ene sompa kase ebo ya fa to ye ho so ye di ebetudwa na ya pense mudi ama mama ahemfo na sade hye abusua no ensemo mudi atudwa nyina nso ye di atomanim anopai afi ya bekwa ma no ne tuo bi toi na enamso ma na na ekoso wo ho na enye papa kura wo Berlin afa ho na no na nipa no wo mu susuo no yese sa tututuo no mu wona srafo hye wotina nanom nsedo ensempii kan we no ho ne de som se kase body afri sompa 106.5 FM Accra ye ne de kase boyi emamo no pai a emu ode eyeme die nyame yeshira no akosua ago abowaje obetimi so afra me akosua nhira menne medoba triple way man ejapia apam dada afi iwasomna ensem na sere na basa yentutum famma hye so se wiase nyina apa no so ye wo so www.somponline.com wo hwe woni so na wo sa kenkan na information center se bebro otwe honwi wono nso fa na no penti fa bo ho hye na ko adwuma so asante mahene otumfo se etu openso kin Solomon ya otoso mienu na akasai na no wode kire asoye hwe apomoden ho nsam so ya yewura kwamna minta aka no dwabo so mra se badwani wotua no ene wo so wo besrada de friend santo aso continuity ebeboa pa titru na apomoden mo na wo se abandada no hyase se wo sisi apomoden bia bi mu a wanwie a wogya ho na de aka nso akakuma ebinti wo besre wono monto aso na ne nsem a wode to empani nim saa bere no na ba be du gina wonto wo fa bi maaye Amamwe ngane nsheshepa nipa no beba no bedwe sade ne sei na mdefa so bebo amagana za yakoso yebu kontache de bese se mama komampanyi ne sensifo ya shemo nsano onka nu se dedikana manya ashemasa yemuchemo yo na neke cheze ngusu awoye na ngusu amoye onye muhu anye ma ensipi mame obi aba no otoaso ebedwe yeni papa si ya infensa na mom yeja ya shishe ni yeja tunja ya tuma ebe na fe yebeba no na asefofo na abedana nimu eno futu a no wode ma ne wie na yewra kwabna minta aka no dwabo so mra se badwani a ne omayi so afo hwe apomoden so se no kwa nana wakapa na ne nyina na aba ne nai wono mu a wonsika bon saprekese kakra wo wonsem ana afi Christian Health Association of Ghana ene nsore a wo mo nso wo kakra da wo se wono mo nso mu menwie na enye adwuma eno nso de wode to so ni Sir Chuck, Papa Yale Namui, Christian Health Association of Ghana, sorry hospitals on the Dano. You know many competition here partners. Mr. Moon, a sorry defeat said I can one, but you have to look at the so no we are applying at the bottom. I can't play this fee said, or we should make my baby. Near night say applying at the bottom. Not to say that you really know, value for money. Tiawa value for money said the Bena Sika de no. Enhwere ne yantungu na nkonkose ne nkoye abandan project na chese abande na ye jana saa we yewra kwabra menta akano bra wokọ penso abobo ano Meka wo se sompa kase bo na wutie fi sompa 106.5 FM Accra ekoba simpri mo be ma banana kogegesi company limited anopa no nsia kase bo eno no sanso ena esese ye hwehwe na ye de tumanim se Leicester Ghana Limited omodi ya toothpaste ene ne brush abano ono nso so ebo ye chidom ye tonsam ne so a enche no so afo hwese kasam ne omayin tutuye so Dr. Case Latofosen ekọ mahebedwam ede Ghana ko mabo afinin finfin ekoto ye 2026 media budget review no na wo wie nipa dodo na na eche omadwene ede afa ho emu baako eye manson kwanta mrahebedwani ono bo twenebu a kodua fukuo na asem ono bo fukuo dia to dwane se aban asem a wo kan se Ghana sika sam no se adane te sampo sema kotre anema ekoye no enya no kore e say economic turn around say turn around no e turn ne course say atene achia
enti enko se de aban susu sa akọ no fi se Ghana fo enti wo mu botom o mu feel impact no wo bi sa Ghana ni se na setem ti se wo se ebo na minim de ekọ sokora enti aban dwo a wo dwo na num se a wo de ne masisi yie esese ema omanfo asetena mu no etimi tumpon no enya de a Ghana fo a wo mu wo man ni mu no wo mu ti e wo mu botom se aman ni sikasam no adani eyi. There's been significant costs to this nation. Like I told you, Bank of Ghana had to really employ this stringent monetary policy, which is affecting industry. That is why youth employment is hard. Can we have figures as to really how much or how many people have been employed? Can we have figures? We have 2 million Ghanaians that are unemployed. We ene da ho no we eye manson kwanta mrahye ono abo twene bo akodua fokuo wono ene kasa we na deputy majority leader wasanso ye mrahye ewo Cape Coast South eye ono abo Kwaku Rekethagen eno se aba no abo modi on tie no abo hu se aban wojana na so aye ne makase pa. The next step from now on is basically to begin to grow the economy. In that growth, even though the growth numbers look good, but the actual growth that is going to bring the jobs are what we need to embark on now. Okay. And that will require a certain different set of skills in addition to what we've done so far from the very onset when this policy initiative came. It looks as if people have either chosen not to understand our economy or to make, a mockery of it because they haven't really understood. 24-hour economy is not an event. But what I'm saying to you is that it wasn't meant to be an event. And a lot of things will have to come together. As I told you, if you don't have a stable government, you cannot build 24-hour economy. Eni ayeti ye mrahye bedwani o Cape Coast South ono abo Kwaku Rekethagen eno no de defend aban se aban wo bo na homodi 24-hour economy no enya de agina faako o yasa akontuo no wo kose ya na director edema policy for the United Party Dr. Nanayaw Aduchum wono so che na dwene edefa oman yesikasam ene ntutuya ekoso no. In terms of the macroeconomic stability, you cannot really criticize the government for its achievement. It is a desirable end that every party, including the United Party, we propose that when we were in 2024 or even pre-2024, especially from 2022 coming up, we needed to maintain or push for a macroeconomic stability because it's anchor of the national development. All sectors actually feed on that. So that achievement is commendable. And Eni ayeti ye Dr. Nanayaw Aduchum we director of policy edema United Party wono nso na che na dwene efa akonmabosika aban edibetu dwa no SOMPA kasebo ya pensem mu ede akyeremo no yeto ensem no so. .5 FM enkra Watermelon Street ni so ana anu achi nso kura no online no yaje baby afa no pay SOMPA 106.5 FM Accra Facebook for adwin kyerɛ koto o kase ho na maame Elizabeth Ofosu ajare tachime yati fi mra sebedwani wono mu se owe St Monica's Senior High wono wo school na woba afofi mu woba be sene ya ekokofa ho no wo se me ama mata ni o sabre na wo no 115,000 bags of cement na egu tracking no se me de kwa akoso wasene na wo mu projects ahodo wo mu ye ewo school mu se de be na mate semie no wo benye baabi ada ne na eka aka ho enso ho be sanso kura de 100,000 Ghana cedis asa support ne se man no de wo se amansate wo se we de mun kan chiro bia enti mun kan chiro bia na SOMPA ka se bo se asem we de bebo so na wenyina no wo wi an wasanfa municipal assembly ho no wo mu di nkuta ho kakra no wo be kire se enyuma nketenkete afi na ahye ase ankura de no wono mo nso asene enhye wo mo den na wo mo ntimo wo ho pagya se de be na daache bia no ebe abibire mu ha edwadie ne pono kase a Ghana ha ne ya bie ni wono eso mfa so na eso nkwan so wo mbenya bia nom na ebe ba ne sa na wo se bra no wo mu suasuade eburo de wo mu wono so na adoma bo ama ne ni ho wo mo timi de aba be ka ho na fe de efre ne se branding no wo ma brand wo ho yi abo wo ho dawuro ama mansen ho na fe emra kwan no so wo mo di so tituru ni sikato wo matua wo ma ne nya bi bo ne ho bra no
na ɔno nso a wɔyɛ adwuma wura kora wɔ bi adwuma ne ho henhan no na n'adwuma nso ɛkɔ so na saa nsɛm yi wɔde to so a ɛna Sompa kaseɛ yɛn nso yɛ fa bi ɛde so meyɛtiefo meka wo sɛ nana kwadwogye si company limited anopa no nsia kase bobre ɛna wotie fi Sompa 106.5 FM Accra. Leicester Ghana Limited ya toothpaste and the brush ɛgye no ababa yɛto so a Ghana ɛne India wɔn de wɔn nsa hyɛ krataa sɛ dwedie da wɔn ntam dada no wɔn ba betim abaa mu na akonanim ama amane mienu nyinaa anya ho mfasoɔ eti botaye kase wɔn de asi wɔn ni so no sɛ dwedie da amane mienu ntam no ebetimi apagya na edu $6 billion Honorable Samuel Kudie to Ablakwa yo so for sham no nsɛm so wɔn na de sansɛm yɛ tu dwa no wɔkyerɛm sɛ aban target kɛse a esi so ɛne sɛ Indiafoɔ no wɔn wɔ nneɛma bebree betimi aso Ghana so na Ghana nso yɛ wɔ nneɛma bebree a wɔn pɛ eti India wɔn high commissioner foforɔ a waba Ghana Surinder Bhagat wɔn no hyiaeɛ no ɛna wɔde sansɛm no ɛto pono so na wɔkyerɛm sɛ baby ti sɛ agriculture na sekua adwuma ICT pharmaceutical ne manufacturing ne ade a ɛno no ebetimi de nnwuma bebree aba ɛho dwumadie ne nti na wɔsɛ Ghana ne India nkitahodie no wɔn mu pegyam ama dwadie no anye bia na target ya ɛde wɔn ani so no ɛyɛ $6 billion. We have set for ourselves very ambitious targets. We want to double our trade volume beyond the $3 billion margin that we are doing currently. Medium term, we are looking at about $6 billion. Which is very doable. We also want to work closely in the area of agriculture because you have a comparative advantage there. You have agri equipment and machinery that we will need, and the president wants us to collaborate with you strongly to support his Feed Ghana initiative. So that's one of the priority areas that we'll be working on together. The other priority area the president wants us to focus on is in the IT space, AI, IT. We have just reviewed and overhaul our curriculum and AI robotics. Any ye Honorable Samuel Kudie to Ablakwa, our no your so for Shamon in some so or no and a Kasa and American was son pay 2026 project now would see when this were Diana Could say Uguswana Ghana form woman on it. Mudi Mundi that yes the Nimuno and ya fene do na joy Baba Sokania dia him. Nana Kwadwogye Company Limited a Quabas in Primo Bemabra more than 30 years and what one dancing when yama Ediama Ghana for woman on it woman in a edu mubeshemubi. Ain't see a Quabas in Primo Branabeje Nadwa, Beje plywood, building wire, cement, iron rods, roofing sheets. Now, dear one who are corner says, Hope we sit down now per foot to any aquanchabra. Now, obet so, do one mobesis ye. I'm a dan ubesi or bro be a moo, carpenter ni be a moo, mason ni be a moo, architect be a moo, just a dan wow be say, a quabas in primo bema, but why ye me, selling yami or funny power yen ye. Etibra, nebenya general building materials, nenya free consultation, ye ma wo futuo. Ye untua kapre ekwan fa so esida we free consultation and a free delivery bomodin say enkrane kumase ne mantam dunsia obehwehwe na kira kwane mom se wo hwehwe no so a obetimi afre 020 43 55050 020 43 55050 and 0244 419 393 0244 419 393 Nana Kwadwogye Company Limited we e Kuoba simply mu bema ba eno Leicester Ghana Limited at the Young toothpaste and the brush abba eno ne yedi twehwe yese da bia se obetimi asere wa kokodrum se de akosua go abagye CCJ ana ho a na kyesa wo se efe eho ntia no pay yensere kakre Eduada no pay say pa wo sere a ahomoni nyina betutu depression nyina betu na emom no obetimi asere te se medie na etu ahomoni no a gise Young toothpaste and the brush no and I would choose Leicester Ghana Limited Young toothpaste and the brush in ye yes fenie ye were total care wo ye were hair bar wo ye were white in the me favorite is a power sene so we be our sis was sene say was sis was sene a Bomadia say would the Leicester Ghana Limited Young toothpaste and the brush no would be chichi Bomadia say and crying over free 050-161-9588 050-161-9588 and the Kumasi 050-1390338 050-1390338 Leicester Ghana Limited Young toothpaste and in the brush and on your chrome make out some Paka Sibana with your Sompa 106.5 FM Accra.
TV Emma Aketiapa. No kre eno ana wate no Emma Aketiapa pampa abusua ma yanko sewe etifi mantemu Western North region baby osmafo kwa musu obutuo no na wono ma yedwumade bia ya ma senior high school fo efa amamre ne amane ho we nyina no the friends Western North Zona Festival of Art and Culture na wono mo sheda e dey assembly culture education nurturing and preserving Ghanaian value we anu was we no yese wo man ye nhyehyɛ ne yakwampona wo bo ade ete asofo nyankopɔn de man ye no ye nyire mfiri ho sanse mpanin kura kasa we refi ukuro nyine me ya wo yira e wo adwabo ase na ni nyina no kobesi ya mamre ne ya mane se kobase ye kwati no a eda ase boa ye nso ebekwati ye kwan Megirisa Nuntina, His Excellency John Dramani Mahama, to the Minister of Education and Ghana Education Service. Assign Amayako sick Tete Quantum Ponoso. Mekase Yesusari, Mubi Wages, Nasadi Ho. As far back as 1987, Mekase Naya Tonyum, Abosomaka Trenam, Berebere, or the Berebere could you feel Naya Keka, and Yinsam, and Yadi. As far back as 1987, you feel Homen, who Sadi, say, Ada Diwaya Mamri, Tiamabro, Fonosha, Yadi Kra, Indominom, and Spaghetti, no maybe opa yetimi modi adia ka ebetimi aboa ye nyinimu na ama atimi akoyie no yato ni nyina ena woka no hu kra obi etia onima de kro eto ebinima de kro ene yede ni na musa megidi se eyesa aban dia ba ye betiasi tete kwantempon no so akwa ya manne ne ya mamra eye krogin ya nananom epe akira kwan edito ho mae ye mane ye si kwantempon no so ye mane ba bia ye se mu bia fu and as long as culture remains in the curriculum of Ghana Education Service ye mu bi be kwaso abohu dawuro ama mansan nyina ate especially for ye ne ye wasa wi ade ye ba be yes ade we ne besi se de ena esi koye ya ye mu bi be sesa ene ma aso se hwisem ambam na se ye betena se wi ha ya ko sesa manfo culture be kan o ade a de me ne wa mo nya we yewra Peter Obi nyameche wono eneye natefo wo mutitinani ewo sahi atoyatifi ewie no wose ni nyina kwaba besi efie kasa ye na kasa na ye de wo ye no se kasa ye be fa Western de no nko a ebewie ni ya yira ye kwan no ala no se oye tuntum na be mana hu se oye sahi ne mo sahi na o ka no na be mani pa na abo apene na se asimasi obeye mikrom ni edi se obi se oye sahi no ntimi nka sahi dia na me hu sahi na o se oye no bi se oye santini no ntimi nka santini na brofo nko na wo ka na me nyintum se oye santini edi dia na me kan fa man teach enwa ena waka no na yansan koyechi na efe yenkofa tete atempon no so entertainment aspect no kwa but the here pa wo mun say ye ma no ofa ase no ye nkwara no ebehu say mamre ne amane ehu ne enye fie nkwa wo be ko schools ni mu na ya atwara bobo ho ye say even parent kwa ye no omo etis a we ne important ne Ghana hai onim say ne batimi kan brofo a wonim bibia ye politicians bi be gira platform so ke kan brofo e bia ni 3 ye o ma me no papa no na de no kwa brutire school no ene adenti ye say se nipa ne timi kan brofo ya ne enim say wonim bibia but woman adwuma odun say is not able to perform on timi ntwahe say whatever the global info analytics ye wura no don pay ne defense ebi di dato okura wo mo twentanko so wo mo ntiase sabfo so pa abrofo ya wo mba wi ne eduru parliament kura kasa wo mo kasa nso ne nyina echi no wo mo daba ya we sewiato yatifin de osmanfo kwa mawusu wodi firi wo bae no meka wo se sompa kase bo na wutie fi sompa 106.5 FM Accra na yenko ashalaja eno ewo Ga South municipality na assembly wo court ewo Supreme Court manson twen efa royal family na sadehye abusua no ekowi ase no court asisudua se opanyin Solomoni aka ena wono eni ni akwano royal family no wono any head of the family na se ni akwano royal family sabre wo pa abusua panyini a na eye opanyin Solomoni aka wono ena edaso na Supreme Court di gina ye ne ba ya pe ena ne lawyer Francis Bruce eyenso ntrofo nhiem wo ne abusua ne nyina wa shalaja ha no mo de atodwa se wo mo be se abusua ne nyina de hye abusua ne nyina so wo nya baako se court na sigina ya wie se opanyin Solomoni aka na wono eye abusua panyini ema ni akwano royal family na sa de hye abusua no ewo ashalaja eno ewo Ga South municipality no
enya afei na we chima menchi we chi abasa we chi sre we chi nani we chi ha dabi obi amfa bibia ento nchen na omo nyina empire nko wo monim na ensem ne bebu obi ebusa abusua no so wo akire omo bom na enso wo ban na obi agina baabi ogina no na ankoba se ni akwano royal family ne bibisa ato wo mo eti se supreme court na gye atum se wonno ayefe no opanyi solomoni aka no no na ye abusua ne nyina panyi di a ene esesa adihye ne nyina nso wo mo gitumu ne boa ema entiase nya adwuma nti nkabo mu na sabre wo pre ahwehwe nto o ka chiro bia unsi wo yika akwano royal family na mo ntsase na mo ne ba asalaja no prokese na ehye ebusia ho ba fon ano sa ebusia ko no ene akwano royal family na ebusia bia so ewuti na neye can say high court of appeal and supreme court omo nyina agya to say abusianiti any papa ever ceremony that aka na enchai bia wie enti asem na court no yensentro ni kwaku adema ene abusua no abusua panyina sa bre court na sisudua Solomoni aka no se wono ne abusua panyini no emise na eda court denden di omo hwe manso nti omo se report bi ebaba bia obi beka se wono ne abusua panyini a woda ni akwano royal family ewa ashalaja no enye no kore the supreme court ne high court aka no enu enagina mu nti omo nyina amfanya adwuma na nsase ho asem nso sei ena lawyer no ede to kwaku adema enim ashalaja eni krokra bembe no omo nsase no obehwe na yesi obi akopom no obi ama document obehwe ni nyina no na di foforo bi ene wo so na central formation na ye pa mo so ye pese o china mo weti say yakobi wo anasa busia akobi wo se fa on ka bra na akoye binde ka fi akoye ena ye se ashalaga se ashalaga so anti ye krom wade ashalaga ne titiru nkran mo ne dinpa wo kota asase wo ho a ene wo ankasa bosi yakwo na wudi uti akwakwaje akyerema wo to asase wo ashalaga wo mra na obi so de krata aba ewo se basa etina mansonche no wo matwe a ena supreme court say ni akwano royal family wa ashalaja ewo gano a ye kan se de opani solomoni aka wono ene abusua panyini obi foforo bi kan asem bi eni kwanse wo mogitum eti ho asem no ashalaja asase krofo akota asase wo ho edi amia kyese atete obre wo sidan no anu obi foforo gina so wo sidan no obi kyese ama ashalaja ne din pakora ene nam so ma lawyer yi eyen sentrofo nhye de fa ho a yen sentro ni kwaku adema ede sa ma ne bono ababe som ye ene abusuan yen kwa ma no ne na se tie bia ansa na wo mai kura baji watum no ne wo se wabusua edi kan kura esi uhene na yewura amara ne nso abele ho ne yekọ memene da na asembisi no wo ma bodwa pa e wo bele ya do mo akire so ho wo mbewara ne so obi dika ababe wura no se adai woni no bibi na akọ na ni so wafa bi fo mo ana mo ya no ye ba mu wodi mfinhye do no baako wono a wo Germany na mom ni nchipa no wo Lebanese ni ana wabo wura ho afa wo si fema no watwese kan asa agoragoro wo nipa bensa du no nkono wo prepare won ama ma mba akonkora ti na nanom wonse do enti eba sa no nso na posifo eboban na wo yesa wo mo confront no na watwese kan na de ba enti wo de ba na wo mo to de abone nsa na abose kan na atwene no ene kan no a make say wati na nanom wonse do na edi a wo mo de frɛ no Abdul Balot wodi mfinhia adu no baako na wo mo se wono akure ya no wo dwane sa Islamic State Group ni bi na nso nya de ombe kan sisi dua se bi a Islamic attack na eba wo no so na nso ni nyina no wo mo gusu a ehwehwem ewo afisa maboboa no a de ebesi wo akire no ye de mu nsembe so a kasebo no wasi ensema ye de somwa no pay de makotene bi ene se Ghana ene India sinkita wudi eda wo ntemfa dwadie mu no wo mu ba betwam wo mu ba bepejam amenam so ono abosam ko de tabla kwade atodwa se wo mu hye ni mu se ebetimi apeja na edu $6 billion asanti maura otumfo se to so mi no e de ato apomoden aso ye ne mu se
agenda 111 na ya sabi abandada no de ne nsa kan ya wanwie wo mo nkɔ ho ama wo mo nso akyerɛ sɛ wo a bibi wo nsɛm a wobetumi aba bɛboa me yawie no bra na wo mbɛ mo akɔ aba mmarahyɛbadwafoɔ akyerɛ wɔn adwene ama manso nkwanta mmarahyɛbadwane twene bu akodua fokuo akyɛm sɛ Ghanafoɔ yɛ ho kyerɛ yɛn nanso deputy majority leader ɔyɛ mmarahyɛbadwane ɛwɔ Cape Coast South ɔno abokwaku Rekit Higanse wɔne ne nya adwene Ghanafoɔ yɛ ho tɔ yɛ paa afa sana ahotɔ na yɛ hotɔ yɛ no yɛwura nyamekyɛ ukɔ sɛwi atifi ho a wɔn yɛ na atefoɔ kyɛman wɔsɛ yɛ kasa na yɛka yɛ nadeɛ no yankwa nkɔfa ɛne yamamra ɛne yɛsɛ yɛde bɛwobɔ adum ne adan ni ahyalaja agedin bɔne ɛwɔ ne titiriw nkran ha sɛ wonim na akɔtɔ asase wɔ hɔ a wogina hɔ a wosi no obi nso si nipa mienu na musi ɛdan wɔ asase baako so na manson twen ne wɔ hawo na abusua panyin ho manson twen no Supreme Court say owura Solomoni aka wɔ no ɛne abusua panyin ne prekope sesi yɛkɔ jaman mamu a ɛhɔ ayere paa wɔ mani abere esanse maame bi ewu wɔ sekan ano nipa du nu nkono nso da ya sabe a wɔ mo aprapra esanse abamu a yenim ne sɛ Abdul Balot wakɔtwe sekan bra no wɔ mo abodwa na wɔ mo egi wɔ mo ni ekɔwie ye no wɔno nso watɔ ewutua no Kasibo ifi SOMPA 106.5 FM Accra na fire headquarters ewo kumase SOMPA 93.1 FM Adam Fopa Radio wo Paris France Doma Hinkro 100.7 Nkranza Minsonom 90.7 Tachiman SOMPA 106.1 FM Sunyane SOMPA 98.9 Kingdom Mankasim 106.1 FM Kanesh Urban Radio ewo Kaneshi Market Decoder so Babia Radio one ye SOMPA FM ye Facebook page no SOMPA 106.5 FM Accra YouTube SOMPA FM live your website www.sompaonline.com Sompa takwanso 101.1 FM wo monso fa bie nana kogegesi company limited woto adansie ho niema ahyase kwa wie ye wono ne boye chidom eme de anopa no nsia kase boy ebre wo sanso ena Leicester Ghana limited ya toothpaste ene the brush nso eje no abababa ye ne de kase boy esomo anopa yi eye me die nyame ehira no akosua ago abowaje wobetimi so afrem yakosua nhira menne medoba trefu we mai ejapia